Heritage Ghana amanfo ya da mwasese enenso manya bre na mo ne yen atena saa na ye tese baby a nananom beto nsafre yen ana baby adwumadie bi a enikan ekoso bia ne yete a yankasa kra ye di akire ekokotwa ne ye abremo ama matimi ahwe bi ye ne saa nyina na yesua ya mamre ene ya mane ahodo no ane kai se amamre nko ena abosomsom so enko ba ko ye amamre ba ko nso so eyesom enso nso ne dem eti ya menka ne nyina emum nyame ya dom a na wotwe a eba na yebesan ene mo ahia biu na poso hema Adwoa Yeboah Agyei nyame ya dom a ye wodasene